Life's worth is not diminished by what you do not have. The true words of God inspire all heedless of frailties. Omega Digi Bible for the visually impaired. Double tap to open. Omega Digi Bible, main reading book, Ephesians. Main reading chapter 1. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling. No limitations to the believer. Enlightens the eyes of the heart and discerning the truth. Omega Digi Bible, available in English, Portuguese, and Spanish languages. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Nandyan pa po mga kapatid at mga panauhin bago po. Inyanom ne Yahowo mpamucho asana ya bashasi mama yina ya mo Nyankopɔn empire. En eja Nyankopɔn tumfo ne wakese awene Awurade Yesu Kristo din. Bio yina ya ba w'anim kronkron adija. Ya ba wo yana sada fade wa humbanbo na woche mai na watwi mu abaye ho ban efiri ho ne amane etwa ye ho hia. Yade ye krankro a eje nipa enkwa afuru nsem ade wo hia ba nipa brabum hwɛ ye ho a ye hiafo ensem fata na so wabɔ ye ho ban waka ye no ho sɛde be ya ye beto aso esua wensem Yahowo na adɔfo a pɛsɛ yɛte wensem ase sua wensem kronkron na wonim ne wɔyɛ no mu biara koma mu sra wo sɛ hwɛ wɔkra biara pɛsɛ wɔsane ba wo nkyɛn so sra wo sɛ ma wɔnom nya wo ho mɔboro ne nhyira afiri wo sra wo sɛ ma wɔnom nte botaye nti a wɔbɔ yɛn nipa ba asase so ase ama yɛn sɛ yɛmedidi na yɛnom na yɛnyɛ de yɛn akoma pɛnko na mmom yɛ wasɛde bi sɛ abrɛ bi bɛba bɛhyia watamu atwa na bɔne biara na ade biara ya na yɛabra mu no yia no sraw sɛbɔ mu biara wosua wensem sraw sɛ ma mu biara nya han a efiri wo nkyɛn mu ntiaseɛ na yɛnyina yɛtumi asmo sraw sɛ mfomso ne bɔne bebraya yɛtia wo fa kyɛn agya sraw sɛ te na koma mu abi o kae no ho bra yɛsua wensem ina Awurade yɛda wase o wadɔyɛ nyinam wo ina Awurade Yesu Kristo din mu amen. Somebody
Ang kapayapaan po ng Diyos Ama natin, Panginoong Kristo Kristo, ang sumati sa araw na ito. Minsan pa, salamat sa Panginoon sa isa pa. Sa yen sɛ tumi aka akwanya pa foforɔ sɛ yɛde yen Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ ɛbɛbrɛ mu ma mo nyinaa kɔ aba ɛba Awurade Mmaransɛm adesua ase yɛne yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International wɔ wiase afɔ na nyina bio yɛtɔn sa afrɛ mo sɛ mɛka yɛn ho ɛwɔ dɔn yi mu na yɛn kasa ɛmfa yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ dodoɔ no ho deɛ waka yɛn ho ne yɛn brother Eli Soriano yɛnkyi yɛ akoma brother Eli anuanom menkyi yɛ akoma mu nyinaa baabi biara a mowɔ sisi yi mama yɛntoa yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm no sua so mama yɛntoa yɛde sua no so yɛasɛm ti no afa ahyɛdeɛ anaasɛ mmaransɛm a Onyankopɔn agyae ahyɛ ne mma anaasɛ ne nkoa nsɛm sɛ wɔn amu ntoa wɔn adwene yɛn ka Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ho yɛn ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ adwenetoa no adwenetoa sɛdeɛ ɛteɛ na aba mu no adwenetoa biara ma mu no Nyankopɔn agyae ahyɛ ne nkoa nsa ebi ansɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ saa nneɛma yi sɛ yɛwɔ ahyɛdeɛ anaasɛdeɛ bi wɔ hɔnom a Onyankopɔn agyae ahyɛ ne nkoa nsa sɛ wɔn mu ntoa wɔn adwene ebi efiri fiti aseɛ no monte aseɛ ɛwɔ sɛ nsɔre dodoɔ no mu no yɛn nyinaa yɛ mmaransɛm sɛdeɛ ɛyɛ konyanyifuo bi kaeɛ no wɔn sɛ abrɛ nyinaa na yɛ mmaransɛm abrɛ nyinaa na yɛ nhyɛ abrɛ nyinaa yɛ nhyɛ ɛno ne adeɛ na ɛkokɔ so wɔ nsɔre ahodoɔ mu wɔ yɛn mmere mu ma yɛn kenkan Isaiah chapter 28 verse 10 na mmara akyi mmara mmara akyi mmara ahyɛdeɛ akyi ahyɛdeɛ ahyɛdeɛ akyi ahyɛdeɛ ɛha kakra ɛhɔ kakra na apɔtɔfoɔ ano ne tɛkyerɛma foforɔ na Awurade de bɛkasa akyerɛ ɔman yi ɔno na wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔhome nie momma deɛ wabrɛ home na ahodwoɔ nie nanso wampɛ sɛ wɔtie no enti Awurade asɛm bɛdane wɔn mmara tia mmara mmara atia mmara ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ ɛha kakra ɛhɔ kakra na wahwe ase na wabubu wɔn na watotɔ fidie mu na wakyekye wɔn ɛno nti deɛ na ɛkɔ so wɔ nsɔre mu sɛdeɛ Isaiah ne nkɔmhyɛ no asie no Nyankopɔn asɛm no bɛdane wɔn mmara atia mmara mmara atia mmara ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ na sɛ mohwɛ a moyɛ nhwɛmu na mohwɛ ne yie a wɔn mɔdedi pono so deɛ fie nko ara so na egu so ana fie nko ara ɛna ahyɛ so ma nkyɛmu wɔtwe no twerɛ kronkron ka sɛ na fie ne yɛ fi ayɛ pono nyinaa so ma ɔkwan biara nni hɔ nti Nyankopɔn asɔfoɔ mu na bɛbɛ baayɛ a na efi ne efie ɛwɔ didipono no so na didipono no wɔn didipono a ɛdidisoɔ no na ɔkwan po nni so na brɔf la mesa ɛwɔ Spanish kasa mo table anaasɛ adidipono a enipa didi so na so yɛwɔ didipono a na table bebree wɔ hɔnom a efie ne efi ahyɛ so ma saa efie yi mu nim asekyerɛ yɛde kan asua ho asɛm dada watwɛ no wɔ mabusɛm nwoma no mu na ɛbɛdi kan asua kyerɛkyerɛ mu bio wakyerɛ mo ɔma yɛn kenkan Proverbs 26 verse 11 sɛdeɛ kraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ ɔkwasea ti na gyimisɛm mu ne no na wɔ nipa binom wɔ hɔnom a bɔne no wɔn toa so yɛ bɔne saa ara wɔn te sɛ nkraman a wɔn asa ne kɔ wɔn fie ho bio ɛno nti adidipono no twerɛ kronkron na kwan so no egyina hɔ ma nsɔre a ɛma mu nipa aduane di
ebi te sɛ deɛ Awurade Yesu Kristo ɛka no wɔ Luka nwoma nim no mesrɛ mo moma yɛntie ne kakra sɛ deɛ bɛbɛte na Awurade nsɛm ase. Luke 22 verse 27 Twerɛ kronkron no sɛ na hwan na ɔso deɛ wɔte aduane pono ho anaasɛ deɛ ɔsom ɛnyɛ deɛ wɔte aduane pono ho na me deɛ omumu sɛ deɛ ɔsom yɛwɔ didipono bi wɔ hɔ no ma Awurade Yesu Kristo ɛde anowato no ne nko wɔ anim ɔno na wɔsom didipono no gyina ma asafo no Awurade pono ana Awurade didipono 1 Corinthians 10 verse 21 I say muntumi ennom Awurade kuruwa ano ne ahomane kuruwa ano muntumi inidi Awurade pono so ne ahomane pono so ano nti yɛwɔ adidipono mienu bɔnsam deɛ Kristo ato wɔ no ankasa ne pono mama yɛnkenkan yɛwɔ kasa foforo mu nso wɔsɛ boha no kasa mu no muntumi ennom Awurade kuruwa ano ne ahomane kuruwa ano muntumi inidi Awurade pono so ne ahomane pono so ano nti yɛwɔ didipono mienu iloka no kasa mu no se muntumi ennom Awurade kuruwa ano ne ahomane kuruwa ano muntumi inidi Awurade pono so ne ahomane pono so ano nti adidipono no iloka no kasa mu yɛ panganan kapampangan kasa mu ase muntumi ennom Awurade kuruwa ano ne ahomane kuruwa ano muntumi inidi Awurade pono so ne ahomane pono so adidipono no agina ma asafo no emu nipa yɛma wɔn no aduane die Kristo wɔ n'adidipono a wɔma nipa aduane di wɔ so na ahomane so wɔn no ankasa didipono a wɔn didi so afei twerɛ kronkron no se adidipono a ɛwɔ yɛmmerɛ mu no nso dodoɔ no amu no efi ne efie nkwasiadeɛ nko na ahyɛ so ma ɛfiri sɛ wɔn deɛ Awurade asɛm na wabayɛ mmara tia mmara ahyɛdeɛ tia ahyɛdeɛ tia ahyɛdeɛ ɛkwan biara ni so ɛso ayɛ fi ɛfiri sɛ mfiri Nyankopɔn aha no anuanom deɛ mepa akyerɛ nyinaa ne sɛ nokora asafo a wɔtwerɛ kronkron mu no ɛnyɛ ahyɛdeɛ ɛwɔ mu nyinaa anaa mmaransɛm a ɛwɔ mu nyinaa ɛna ɛyɛ asadeɛ ɛma nokora asafo no Nyankopɔn agyae ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ yɛmu ɛne ɛbɛtoa saa adwene no mɔma yɛnhwehwɛ mu ɛ biribi saa wɔ nokora asafo no mu yɛ ahyɛdeɛ a yɛbɛdi so wɔ no yɛmu ne yɛbɛtoa yɛadwene biribi saa wɔ hɔ anaa sɛ yɛmu yɛbɛtoa yɛadwene Nyankopɔn agyae adwene toa no ahyɛ yɛn nsa ɔkwan a yɛbɛfa so ayɛ n'asɛdeɛ no Nyankopɔn agyae saa adwene toa no ahyɛ yɛn nsa wɔ Nyankopɔn nhyɛ yɛn ɔkwan a bɛtumi afa so ayɛ no Nyankopɔn agya ne nyinaa ahyɛ yɛn nsa yɛasɛ me sɛ di kan ne sɛ ɛnɛpa nyinaa Nyankopɔn ɛma bɛyɛ no Nyankopɔn asafo no mu nyinaa na wɔ Nyankopɔn ahyɛ anaasɛ ɛyɛ mmaransɛm anaa ahyɛdeɛ efiri wɔ Nyankopɔn anaa mama yɛnkenkan Filemon nwoma wɔ Paul ne nsɛm mu eti baako nkyɛmu baako Filemon chapter 1 verse 1 na me wa ahotosoɔ wɔ wosetie mu nti a metwerɛ me brɛ wo Filemon 1:21 sorry na me wɔ gyidie sɛ wɔbɛyɛ amanas ne deɛ mahyɛ wo no na me deɛ ɔkaa sɛ ɔretwerɛ kɔma ne nyɔnko adwumayɛfoɔ no na me deɛ masia metie Kristo 1 Corinthians 14:37 I say so obi susu sɛ wɔyɛ wodiifoɔ ana honhom mu ni a mane hunu sɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mo no yɛ Awurade ahyɛdeɛ ɛno nti yɛwɔ no ma binom wɔn ma Paul ɛtwerɛyɛ ɔno akasa mu twerɛyɛ a ɔsɛ menim sɛ me wa hotosoɔ na mane da so sɛ wɔn so bɛyɛ deɛ mahyɛ wo no
Enti Paul ne nsɛm a wɔhyɛ Philemon ne sɛ deɛ mahyɛ wo no ɔbɛyɛ ama na akyɛ ne saa. Enti ɛbɛba sɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ no mu a wankasa mu bɛfiri wo pɛ mu ayɛ, na sɛ yɛanhyɛ wo kora no a wɔbɛyɛ te sɛ efie ɛfa to ho. Sɛ woyɛ efie boafo a adeɛ biara a yɛbɛhyɛ wo sɛ yɛ no ɛno ɛna wɔbɛyɛ. Ɛno ne ahyɛdeɛ a wode bɛyɛ adwuma na mfa to ho. Wo boss sɛ fa yi kɔhyɛ cabinet mu na deɛ aka no bɛsɛe na boss bɛka sɛ adɛn nti ɛna ama ho kwan ma no sɛeɛ. Na ɔbɛka sɛ wanka sɛ memfa nhyɛ fridge ma na sɛ menkora. Bagono yɛwɔ noma binom hɔ noma yɛnhyɛ wo sɛeɛ. Nokora asafo no mu no ɛyɛ honhom kronkron na tenetene anuanom. Ɛno nti yɛwɔ noma binom hɔ noma yɛn mu yɛbɛfiri yɛpɛ mu ayɛ. Ɛnyɛ deɛ yɛbɛfiri nsɛm mu aka nko a na wɔbɛyɛ. Mpo dwumakuo mu no yɛwɔ nipa binom hɔ nom a wɔwɔ saa dibere. Ɛnyɛ adeɛ biara na yɛahyɛ wɔn. Mpo nipa mmara mu no ɛnyɛ adeɛ biara na ɛyɛ nhyɛ. Ɛnyɛ adeɛ nyinaa na wɔatwerɛ nipa Mmarasɛm atɔ da wa mu nso awɔ sɛ wode w'adwene di dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi ayɛ papa yɛ a ɛwɔ wankasa ɛyɛ wotumi mu. Saa na abrabɔ teɛ. Wɔ nokora asafo no mu na anuanom yɛwɔ noma binom hɔ nom a wɔn mu bɛfiri wo pɛ mu ayɛ, na sɛ yɛanhyɛ wo sɛ yɛ koraa no a ɔwɔ me nana baa bɛka sɛ tete no sɛ wɔpɛ sɛ woyɛ biribi na sɛ woanyɛ a ɔbɛka sɛ wo no wote sɛ dadoa. Ebisa sɛ nana ba na adɛn nti na wo so wɔyɛ dadoa yɛ nipa. Afei sɛ me nana baa sɛ na dadoa wɔ hɔ yi sɛ woammɔ n'ati kɔ a ɛmmɔ nim. Ehia sɛ wobɔ n'ati kɔ na atumi abɔ nim ansa na atumi awura mu. Ɛwɔ mu no sɛ yɛwɔ noma binom hɔ nom a ɛyɛ nneɛma papa yɛanhyɛ wo sɛ yɛ nanso ɛyɛ sɛ wobɛyɛ. Wɔ Isaiah nwoma eti baako nkyɛmu 19 Isaiah 1:19 sɛ mopɛ na motie a mobɛdi asase ne so ɛnnepa. Sɛ yɛpɛ na yɛbɛyɛ setie a yɛbɛdi asase ne so nnepa. Yɛwɔ noma binom hɔ nom bɛfiri yɛn ankasa yɛpɛ mu ayɛ, na yɛbɛyɛ asase ne so nnepa. Nti yɛwɔ noma binom hɔ nom a yɛbɛyɛ. Na sɛ mopɛ na motie a mobɛdi asase ne so nnepa. Ɛno nti Onyankopɔn na katua ma wɔn a wɔfiri wɔn ankasa pɛ mu yɛ adeɛ no ɛyɛ nnepa. Afei noma bɛn na yɛbɛfiri yɛn ankasa yɛpɛ mu ayɛ. Na yɛwɔ asɛdeɛ bi wɔ twerɛ kronkron no mu a yɛbɛfiri yɛn ankasa yɛpɛ mu ayɛ a Onyankopɔn ne nhyɛ yɛn na ɔma yɛn kenkan. Nomere nwoma eti 30 ɛnkyɛmu 2 Numbers 30:2 sɛ wobi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ wɔka ntam tua ne kra adeɛ bi a ɔmmu n'asɛm so deɛ efiri n'ano mu nyinaa ɔnyɛ. Na deɛ efiri n'ano mu nyinaa ɔnyɛ. Ɛno nti twerɛ kronkron mu no yɛwɔ deɛ ɛfrɛ ne sɛ ntamka anaa bɔhyɛ. Na sɛdeɛ asɔfoɔ no ka no wɔn sɛ wɔn nware. Roman asɔfoɔ no sɛ wɔn nware. Ɛfisɛ wɔn aka ntam sɛ wɔn nware. Wɔn boa ɛnyɛ mmara ɛnyɛ ntamka ɛyɛ mmara ma wɔn. Ɛfisɛ wɔn asafo no mu no ana Roman asɔfoɔ no ware wɔn bɛpam. Bawo ntamka wɔ hɔ yi ɛyɛ adeɛ a wɔn mu wofiri wo pɛm ɛka ɛnyɛ adeɛ obi bɛhyɛ wo. Ntamka sɛ wɔn no kasa no ntamka deɛ ba deɛ sɛ wobi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ wɔka ntam tua ne kra adeɛ bi a ana wɔka ntam tua ne kra adeɛ bi a ɔmmu n'asɛm so. Deɛ efiri n'ano mu nyinaa ɔnyɛ. Ɔmmu n'asɛm so.
na deɛ efiri n'anum nyinaa ɔnyɛ. Eloka no kasa mu no se sɛ onipa bi ka anaasɛ obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ wɔka ntam tua ne kradeɛ bi a ɔmmu n'asɛm so. Deɛ efiri n'anum nyinaa ɔnyɛ. Deɛ efiri n'anum nyinaa ɔnyɛ. Kapampangan kasa mu no ase sɛ obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ wɔka ntam tua ne kradeɛ bi a ɔmmu n'asɛm so. Deɛ efiri n'anum nyinaa ɔnyɛ. Deɛ efiri n'anum nyinaa ɔnyɛ. Ɛno nti anuanom ahunu anaa wɔbrafo kasa mu sɛ obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ ɔka ntam tua ne kradeɛ bi a ɔmmu n'asɛm so. Deɛ efiri n'anum nyinaa ɔnyɛ. Ntam ɛbɛfiri wɔn ankasa mu. Ntam a ɛfiri wɔn ankasa mu a wɔde akyekyere ho ne mfato Onua Louis ɔka sɛ wɔnware a ɛyɛ ne ntam ka awɔ sɛ wɔdi so te sɛ Roman asɔfoɔ no. Roman asɔfoɔ deɛ wɔn yɛ ne nyɛ ntam ka na mmom ɛno no ɛyɛ ahyɛdeɛ ɛyɛ mmaransɛm a yɛde ato wɔn so sɛ wɔanni saa mmaransɛm no so na wokɔware ɛbɛyi wo sɔfodie no afiri wo nsa. Nanso twerɛ kronkron no na yɛakyiwadeɛ ma ɔsɔfoɔ sɛ ɔbɛware ɔsomafoɔ Petro ne asomafoɔ binom aka aware ɔmo nso wɔ yerenom na wɔn mu binom wɔn ma wɔn anware te sɛ Paul. Nanso Paul aka no 1 Corinthians chapter 9 verse 5. Yɛnni ho kwan sɛ yɛde wɔ nuaba a wɔyɛ ɔyere kyini sɛ asomafoɔ aka no ne Awurade nuanom ne Kefa. Kefa ɛyɛ Petro. Ɔse yɛnni ho kwan. Yɛnni ho kwan sɛ yɛde wɔ nua bi yɛde wɔ nuaba a wɔyɛ ɔyere kyini. Ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛware obɛtumi aware te sɛ asomafoɔ no ne Awurade nuanom ne Kefa anaasɛ Petro ɔmo awareware na sɛ wobɛtua nipa awareɛ no woyɛ nyansafoɔ sene Petro ne asomafoɔ aka no. Na Awurade Kristo ne nuanom mpo aware. Yosef ma no wɔnom nso awɔ yerenom. Ɛno nti ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛware. Na ehia sɛ ntam ka no efiri waawa no mu nti sɛ wofiri waawa pɛ mu ka ntam bi a Onyankopɔn anhyɛw. Waamu na wofiri wo pɛ mu sɛ waka wo kra ntam bi. Mfato ho tete no ɛbra na meyɛ foforɔ wɔ asafo no mu no. Onua barima Perez aka kyerɛ me sɛ ɔno no odi kanfo no odi kan wɔ asafo no mu. Na ɔka kyerɛ me sɛ brother Eli wɔpɛ sɛ wosua Nyankopɔn asɛm. Ɛka kyerɛ no sɛ ane. Ɔsɛ sɛ wɔpɛ sɛ wosua Nyankopɔn asɛm deɛ mɛnnom nsa. Ebisa no sɛ ade ntira. Na ɔka sɛ mɛnnom nsa. Anansa deɛ ɛtie biara na wɔka yɛn kyerɛ yɛn. Na mɛpɛ sɛ mesua Nyankopɔn asɛm nti ɔka sɛ nti mɛka sɛ firi na korɔ mɛnnom nsa bio sɛdeɛ nsa no tie biara. Efiri saa abra no so nsadene biara manum bi bio. Ɛwɔ sɛ mɛka me ho ntam sɛ mɛnnom nsa bio. Mɛnnom nsadene anaadeɛ biara alcohol wɔ mu na sɛ adeɛ etumi boro bia no mɛnnom bio da. Bɛpem ne ma mɛnnom nsa. Na mpo sɛ nsa no 2%, 3% ana 5% alcohol na wɔ mu kora. Ɛno nso wonom abɛtumi aboro. Memete bia mu no
Sana sa mahye wo Nyankopɔn bontimen nom nsa. Onabara ma Perez apen so saa bere no. Wobetumi anom nsa se ensade ne wo mu no ye 2%, 3%. Ene wo mu a saa bere wobetumi anom na meme de ehye wo Nyankopɔn bɔ me kantam tua me ho se ensa biara sa de tie me nnom. Nti wa mu na wode ahyede bia ma ho wo na waka ntematua wo kra emfato wo kasa meme nkɔbɔ chacha bio a emfato wadi nkuku na wase saa de we de memfa me ho hye mu bio na chacha bɔfo bi nim ho no mo a wɔnom de enye chacha bɔ ne nkɔ na mo de ho kɔhye mu abra wodi nkuku na mmom so wasanya sika obasia ahye chacha bɔ na se wodi nkuku asme mmobi onye sika de obasia akɔ yene ade omo musuro Nyankopɔn eye na mmom sɛ woyɛ obi a wusuro Nyankopɔn na wɔka ntam bi tua wo ho a twere konkon ne sɛ mu wa asɛm so di so da fi wonu mu nyinaa ye ɛrenti asomafo no nso apamfoforo ni mu no wɔnom ɛyɛ na wɔnom nso ɛka ntam mama yɛnkenkan Acts chapter 18 verse 18. Na Paul kɔ so tena hɔ kyare kakra ara yie no. Na Paul kɔ so tena hɔ kyare kakra ara yie no. Ɔkra nuanom no ofiri hɔ kɔ ofiri hɔfa nsuo ni kɔ Syria. Priscilla ne Aquila ka ne ho na woyi ne ti wɔ kankra efrise na wadi nsie. Abra wɔ ne Priscilla ne Aquila enam no woyi ne ti nyina adentra efrise na wadi nsie. Na santa no de ana sanse wadi ye ne wantwera de kode na so ahyanso de baako a kyerɛ sɛ wadi nsie na woyi ne ti nyina no. Ye di one dance ye sɛ asafo no mu no ye wo ntam ka ana ye wansie bi wo hɔ no mu a ebetumi adie sɛ de bɛyɛ a ɛnna so enye bɔne ma yɛn. Ubetumi aka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade mempɛ sɛ mede me akɔhwɛ party mu bio na sɛ ɔkɔ party ase a na wakɔ akɔboro gide na siye ɔmokɔyɛ adebɔne ɛmaa bi no mu wɔ hɔ. Ɛno nti sɛ wo no wo kantam edin sɛ memfa me ho nkɔhwɛ party mu bio a ye bɛyɛ wo ntam ka waka wo kra ntam wotua wo kra da sɛ wo ntam ka ne sɛ wonnya bio a mennya bio anya sa wo Nyankopɔn bubefu. Mama yenkenkan Ecclesiastes chapter 5 verse 4. Sɛ wo hyɛ Awurade bɔ bi a entwentwan ne ma ase every sɛ oni nkwasiafo ho akoma pa bi de wahyɛ bɔ no ma. Verse 5. Fayinam sɛ wanhyɛ bɔ sene sɛ wahyɛ bɔ na wamma. Yawo bɔhyɛ bi wɔ hɔ anantam ka bi wɔ hɔ no mu a awɔ sɛ yedi so efrise. Sɛ woka Awurade ntam a entwentwan ne ma ase efrise nani enso enkwasiafo afɔrebɔ. Nti ntam a waka no ma fayinam sɛ wahyɛ bɔ sen fayinam sɛ wanhyɛ bɔ sene sɛ wahyɛ bɔ na wamma. Kapapangan kasa mu no ase sɛ wohyɛ Awurade bɔ bi a entwentwan ne ma ase efrise oni nkwasiafo ho akoma pa bi de wahyɛ bɔ no ma. Fayinam sɛ wanhyɛ bɔ sene sɛ wahyɛ bɔ na wamma. Elokano kasa mu no ase sɛ wohyɛ Awurade bɔ bi a entwentwan ne ma ase efrise woni nkwasiafo ho akoma pa bi de wahyɛ bɔ no ma.
na fayinam sɛ wanhyɛ bɔ sene sɛ wahyɛ bɔ na woma ampa sɛ yɛwɔ ntam ka bi wɔ twerɛ kronkron te sɛ me maame tete no ɔbɛka ne ho ntam ɛwɔ sɛ na me maame na ɔnante ne nkotodwe anim na me papa enso ɛyɛ adwuma wɔ afɔrebukyia ne so na ɛbrɛ me maame bɛyɛ onua ɛwɔ asafo nim no me papa afiri fie abosome nkron na woni fie otu firi fie hɔ kɔe me maame werɛ na wɔka Onyankopɔn tam ɛhyɛ Onyankopɔn bɔ ne bɔhyɛ no nie me mpae bɔ ne sɛ me kunu bɛsan aba na ɛnankron ɔhyɛ bɔ sɛ anadwo da so mu biara ɔbɛsɔre abɔ Onyankopɔn mpae no ne ntam ka na ɛna nkron ɔbɔ Onyankopɔn mpae sɛ ntam ka Onyankopɔn mmoa ne na hɔ mmɔborɔ mu no me papa sane baa fie ntam ka wɔ hɔ ɛyɛ ade a ɛwo hia sɛ biribi wɔ hɔ no ma pɛ sɛ wo srɛ fi Nyankopɔn nkyɛn a wɔpɛ sɛ wonya yaresa wɔpɛ sɛ wonya ahotɔfrɛ wɔ yadeɛ mu na wɔpɛ sɛ wodi muada Onyankopɔn bɛti wɔ fisa asafo no yɛ biribi saa nokora asafo no mu no wobɛdi muada wobɛka ntam atua wo kra ɛbɛfiri wara wopem sɛ de bɛyɛ wobɛyɛ papa manya bɔne na sɛ meka ntam sɛ anabra meka ntam sɛ mennom nsa biara bio no afiri saa da no so no meyi me ho firi mu yɛpa kyerɛ wɔ ha ne sɛ asomafoɔ no mpo apam foforo no wɔnom keka ntam wɔnom ahyehyɛ bɔ yɛna sɛ misa ne sɛ asafo no na dwuma baako ne sɛn Onyankopɔn egyae adwene toa no ɛhyɛ ne mma nsa ɔkwan wɔn bɛfa so wadi so te sɛ ntam ka mu no yɛmmisa wo deɛ wobɛyɛ ɛwɔ sɛ wɔamu na wɔ sɛ wodi wo ntam ka so afei yɛwɔ nkyerɛkyerɛ Mmarasɛm wɔ Awurade mu a yɛnhyɛ Nyankopɔn nkoa no wɔ deɛ ɛwɔ sɛ wɔanom yɛ mu aha yi no yɛma ho kwan sɛ ɛnyɛ ade nyinaa ne yɛbɛhyɛw ɛfiri sɛ wɔtwerɛ kronkron no mu mɔma yɛnkenkan 2 Corinthians 9:7 sɛdeɛ obiara soso n'akoma mu no ɔmma ɛnyɛ amemenamfɛ anaa wɔhyɛ mu ɛfiri sɛ deɛ wɔte n'anim ma no na Onyankopɔn dɔ no asafo no mu no yɛntoboa yɛnhyɛw yɛbɛyi sɛdeɛ yɛnkasa yɛakoma mu susu yɛteɛ ɛno nti asafo yi mu no yɛnyɛ nipa nsɛm ntutusuo dudu ɛnyɛ Kristo Mmaransɛm yɛn nkyerɛkyerɛ na ɛwɔ apam dadaa no abrɛ so ɛnyɛ apam foforɔ no mmerɛ mu apam foforɔ no mu no nyɛ ntutusuo dudu bio Mmaransɛm a ɛwɔ yɛ mmerɛ mu no ɛne sɛdeɛ wɔ biara susu n'akoma mu no ɔma ɛno nti deɛ ɔbɛto adwene no nyɛ wɔ Nyankopɔn yɛwɔ ankasa mu ɛno nti na ɛsɛ ɛnyɛ amemenamfe anaa wɔhyɛ mu ɛfiri sɛ deɛ ɔte n'anim ma no na wɔ Nyankopɔn dɔ no ɛno nti ntoboa no anaa collection a wɔ asafo no mu no sɛdeɛ moateɛ no yɛwɔ yɛnkasa yɛntoboa yɛbɛyi a yɛaboa asafo no ɛfiri sɛ menkwam ntumi nsoade nyinaa tete no pampanga ɛberɛ a mehyɛ nsɛmpatire no ase no na mewɔ dwadie na medi dwa mehyɛ nsɛmpatire no ase na mewɔ adidibea mfeɛ dunum ɛna menya mmeama didibea a na meyɛ mu adwuma mehyɛ ase sɛ meka nsɛmpa na madi mfeɛ dunson na mewɔ restaurant na yɛfrɛ no Catrice Restaurant
Our Spania, ye ben UST, and UE. I mean University Belt. Now, if they have restaurant near Catris me for my mamma didn't papa dinner me de toso. Na sabara be maame abaya na osha na trinye nyina yetum tete no na paano 40 cent and now say be 40 pesos na ne boy for ndisa abro be share asese me kan sempa no na me wadwuma abro me share ase me share wo so madwuma na se no de me pa chere ne se mama me kan asafo ne ho se me be kan sempa gisika ante so de asofo binom aka ade egu me ho fi no enye sika nti na me be kan sempa me wo sika dada na ya wadidi bia ha yesi obabe omusi da me papa no ye dance ni osi dan na osisi adan akakraka te se yesisi dan akese mapanya adwuma na osi dan amankrofo a na me so meton aduane wo ho e fa se Pampanga belt ne fa ne Hiltonot belt sana na kane ne ye frɛ no kane ne ma enipa bɛboro mpemienu aduane sabre no ena me buye medidi bia no wo Spania ahom na menya mfasoɔ nti mia mekam ena me free kan sempa no ma anyi sika free asafo ne nkyɛn ma anyi sika free no abarama Perez nkyɛn na so ma me kora no amenye me kasa me o misika aroti me hyensempa kan ase na me hyensempa tire no ase ebra me hya se me kan sempa na me wo sika data nti me kwa Pampanga no eno ne bredi ka me kan sempa no we nkurase 1969 na me kan sempa no Pampanga adansefo no ye nuanom e wo Pampanga sesie ebinom da so te ase tete no na me kan sempa no na me wo midwadie na ye tonton nuane spring rolls ena koko ahonom ena na menya misika firi na enuanom a ya fa wonom adwuma mu na omboa me eno nti sikanti ma anya sikanti na mebeka sempa se de nkrofo ebo mesobo no nya sikanti na meba sempa kan adwuma ni mu na so tumi nka sempa na bra sika nka ho da so wasafo ni mu no ahia se metoa so mekan sempa no ahia se metoa so mekan sempa na asafo mana nto collection kura no a ahia se metoa so mekan sempa efsesa wo yi wo ntoboa no ebegina wa ho nim so eni kwan se obi ara hyew yeen mo ne nkyerɛkyerɛ no mo baako a ya ankasa mu ne yebetoa ya adwene sɛde obi ara susu na koma mu no amma eno nti nyentutusuo dudu enyentutusuo dudu efrise wo se sɛde wa koma mu susu yetie na wugina so ma mfato ntutusuo dudu mu no wonya mfasoɔ apem a obeyi wo ha ade ama wo sɔfoɔ sɛ wonya mfasoɔ empem du a obeyi apem baako ama wo sɔfoɔ sɛ wonya apepem baako a obeyi empem wo ha ama wo sɔfoɔ sɛ wonya apepem oha obeyi 10 million ama wo sɔfoɔ nti wono wonya hwi wote ho ne wonya sika tie na sɔfoɔ dodo na wo sika da so mehwemo de metrɛkyerɛ no awotwera kronkron mu Mmarasɛm no mu baako a anuanom bedi so na so sɛ de yakom susu yetie ne de bɛyɛ adwuma eni kwan sɛ yɛhyɛ yɛ ma yɛyɛ enya de ya memenemfe ana sɛ wɔhyɛ so afisa de wɔte nanim ma no na Onyankopɔn dɔ no yɛn ne sonsoniye a ɛda yɛ ne nsɔre foforo ntem na sɛ yasafo mu no yɛ wɔntoboayi a
yɛnhyɛ wɔ biara sɛ wɔnyɛ ɛnyɛ wɔ sɔfoɔ no ɛna betwa boɔ na mamo ɛsɔre foforo mu no asɔfoɔ no twa boɔ no ato hɔ manalo asafo mu no wɔn wɔ ntoboɔ bebree mo wɔ collection afɔde bebree wɔn gumi ho fi na so wɔn mu na wɔn gye wɔn asafo man sɛ mu sika bebree mama mo bumfu mɛka no kora no akyerɛ mo sɛ ade a wɔn mo yɛ ne yɛ sunuku free deɛ wɔtwerɛ kronkron mu deɛ wɔn mo nkyerɛkyerɛ mu no nua baalus misra kenkan mame yɛwɔ ministerial ethic anasa asafo no sɔfodie no nhyehyɛeɛ mu ne asafo no dwumadie mu na wɔn a wɔhwɛ asafo no sikasɛm so no wɔn mo na ɛyɛ wɔn ahyɛdeɛ sɛ hyiadan no mu sikasɛm nyina bɛhwɛ so ana asafo mu no nyina sikasɛm sɛ yɛyɛ awoda kwasiɛ da sika emabunu sika dansie sika ajapadeɛ a yɛbɛtɔ sika ɛne hyiadan yɛbɛsie ne mu nsiesie ho afadeɛ ɛne sika efiri lagak buklog ɛne kadiwa ne de keka ho yenom ne ahyɛde foforo a yɛhyɛ wɔn mo sɛ wɔn mo ntua wɔmogye yɛ wɔda ntoboa kwasiɛ da ntoboa emabunu ntoboa ɛdan a wɔn bɛsi kura mpɔ mɔbɔ ho afadeɛ biribi sɛ wɔ asɔre dan no ho abɛbɔ ho afadeɛ sɛ de kwasiesi na yɛwɔ de fa ne sɛ laga yɛyɛ sika de bɛkɔ akɔgu sika korabea ntam ka bɔhyɛ afadeɛ ɛne deɛ keka ho ɛne ahyɛdeɛ foforɔ ɛfɛ sikasɛm nti yɛbɛhyɛw ɛfiri January kapem December bosom de no da bi ya wobɛyi sika sa wobɛhyɛ bɔ wobɛyi wobɛbɔ bɔhyɛ afadeɛ saa kwasiɛ dan ne yɛ wɔda afadeɛ na wobɛbɔ ne nankyɛn wobɛsia tua dansie ho ka ajapadeɛ a mobɛkɔ akɔtɔ no so bɛsia bɔ ho afadeɛ enoma bebree na manalo asafo no ɛto hyɛ msɛ ɔmo sɛ meme yɛ ɔkorɔmfoɔ me sisifoɔ nanso afadeɛ te sa no menkyerɛkyerɛ ɛka a ɔmo kyerɛkyerɛ no menkyerɛkyerɛ bi wɔ ha yi Church of God asafo no asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ sɛ woyi wo ntoboa a ɛwɔ sɛ wɔma sɛ de wakoma mu susu yɛteɛ anuanom nka atwerɛ nsɛm no saa nkyerɛkyerɛ yi ɛyɛ adeɛ bi a yɛde bɛyɛ adwuma nanso ɛnyɛ wɔ sɔfoɔ no ɛna bɛto adwene mmom wo ɛna wɔbɛto adwene ɛne sɛ de obiara susu na koma mu no ɔma ɛnya memena mfe ana wɔhyɛ mu every side wɔte n'anim ma no na Onyankopɔn dɔ no de wofiri wa wopɛ mu maayɛ no de wote w'anim maayɛ de firi wa koma mu no wa mu na bɛtoa w'adwene yi dodo a wobɛyi sɛ yɛ sika ketewa ana sika kɛse ɛyɛ wa kɛse mu na bɛtoa w'adwene 2 Corinthians 8 verse 3 na medi wɔ adanse yɛ sɛ wɔde wɔn ara wɔn pɛ maa sɛ de wɔbɛtumi wɔn ma no boro wɔn ahoɔden so impo nti wɔde wɔn ara pɛ ofiri wɔn ara pɛ mu na maayɛ to obi a wɔsom Nyankopɔn no ofiri wɔn ano pɛ mu somafoɔ Paul sɛ ɛnam a ɛwɔ Macedonia no na wɔde wɔn ara wɔn pɛ maa sɛ de wɔbɛtumi atɔ da kora wɔn ma no boro wɔn ahoɔden so impo yɛn ne Mmarasɛm no nti yɛnhyɛ wɔn wɔn ma mu na efiri wɔn ankasa pɛ mu yɛn mu ne nkyerɛkyerɛ mu baako a wɔn no kora safo ne mu wɔbɛyi wɔn to bɔ sɛ de wara adwene to wɔte ɛnte sɛ Catholic asɔre mu na mene ɛyɛ fada montoto edi akyinye mesɛ masafo mu no awɔ sɛ wotua wafɔre bɔ ho ka wotua wasu bɔ ho ka ɛyɛ confirmation wa betua ka ɔsɛ yɛn mo nyɛ ɛyɛ akatua na mmom ɛyɛ afɔdeɛ bɛka sɛ besi dan na ɛyɛ akatua abro a motwa bo wato hɔ sɛ ɛyɛ afɔdeɛ anaasɛ akatua sɛ ɛyɛ afɔdeɛ a sɛ nipa na wɔsan kɔ bɛbɔ na afɔde na wɔsɛ wo hina ahia obetua aha mo hwɛ receipt wɔ ha asubɔ wɔn betua 400 confirmation obetua 2.4 donation na watua 50 bawo no yeye Catholic receipt nyam na me bɔ metim de baaye omatwere wɔ so Roman Catholic Archbishop of Manila St.
Joseph Parish. Yeye Kagalagin, Tondo, Manila, Guan Luna Street, 2671 Guan Luna Street. Aram na sɔre dan no monka yi wɔse akatua ankasa afɔdeɛ. Ɔsɔfoɔ no nso sɛ ɛyɛ akyɛdeɛ da bi wokasa akyɛdeɛ a sɛ yɛ ntwaboɔ ma obi ɔbɛkyɛ wadeɛ. Enti sika no bɛgyina deɛ ɔbɛkyɛ adeɛ no so nanso ha yi no ɛsɛ asubɔ no ɛyɛ 400 confirmation 240 wei ɛyɛ ntoboa anaasɛ ɛyɛ akatua ɛyɛ akatua yɛ nya ntoboa mɛmɛka yɛ ni wɔ biara tam deɛ di wɔn danseɛ sɛ afɔdeɛ bɔ no nokora safo na wɔsɛ firi wankasa wakoma nsusuye mu mfato yɛ wɔ hyia dan bi a hwɛsofoɔ no ka sɛ nuanom na yɛntumi ɛntɔ curtain ɛma yɛn hyia dan na ana sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn hyia dan no bɛyɛ fɛ na yɛ wɔn mankasa adwene toa na hwɛsofoɔ no ka sɛ anadikɔn no ka sɛ ahen na muhia ebi a yɛhia apem na yɛde akɔtɔ curtains abobɔ yɛn hyia dan wɔ na hɔ no ma yɛ fɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ a enipa re ihunu nti mokɔtɔ curtain one ne boy 1000 anaasɛ bi 100 cedis na sɛ nada na mama yɛ ntuatua sika na yɛmfa nkɔtɔ media minim wɔn mo na yɛde bɛdi dwuma nti na wɔn mo na bɛtuatua sika akɔtɔ wɔn mo na toa wɔn mo adwene sɛ wɔn mo ankasa mu na bɛtwa boɔ no nyame na yɛn bɛtumi asi mo ankasa mu wɔn mo ankasa mu ɛna bɛdi ho adanseɛ na wofiri wɔn ara wɔn pɛmidi wɔn adanseɛ sɛ wofiri wɔn ara wɔn pɛma sɛ de wɔbɛtumi na wɔn mama ne boro wɔn ho ɔde so nti asafo no biribi sɛ no wɔn mu na bɛtoa wɔadwene ntoboa na collection na wɔbɛto no wɔn mu na wɔbɛtoa wɔadwene yi nie wɔde bɛba afɔdeɛ yɛn ntwa bo bi amma yɛn hyɛ asafo mma sɛ esa anaasɛ asuo wɔn mu na bɛtoa wɔadwene na ade a wɔbɛtoa ho adwene no ade nti ɛna yɛsua ana yɛkasa fa sika ho ɛnyɛ wo sika ne yɛpa agye adi ntira na mmom yɛsua saa no ma yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnya ntanta biara anaasɛ yɛnya adwenebɔne biara ɛfisɛ twerɛ kronkron no mu no ɛse sɛ yɛnkasa mu na yɛbɛtoa yɛ adwene ayi ne yɛpa a yɛyɛnte bia mu no yɛwɔ adaka no si hɔ bɛyɛ bɛto collection adaka no si hɔ ensɔre foforɔ no mode ɛyɛ adaka no nenam asɔrefoɔ no so ahasɛ net yɛde ba bɛsi w'anim yɛyɛnte bia mu deɛ yɛnyɛ saa waa mu na wobɛsɔre akɔ adaka no de akɔ akɔtum waa mu na wobɛkɔ adaka no de akɔ akɔtum ɛnyɛ adaka na bɛba wo nkyɛn manalo asafo mu no yɛde adaka no ba bɛsi w'anim kɔpem sɛ wode bi bɛtum wamfa bi atuma yɛnya wo hɔ ɛna wɔn mo gyina wo so yɛyɛte bia mu de daabi adaka no esi anim hɔ wɔn a pɛ sɛ wɔyi wɔn toboa no wɔbɛsɔre afiri wɔn ankasa pem akɔ akɔma afiri sɛ yɛne nea watwa no twerɛ kronkron no mu mama yɛnkenkan Mark 12:41 na Yesu kɔtena sika adaka no anim ɔhwɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ no de sika regu adaka no mu na adefoɔ pii de bebrebe gu mu na ɔbaa kunafoɔ hiani bi nso bae na ɔde kaprɛba mmienu a ɛbɛyɛ kaprɛ begu mu mahunu ne ntoboa no ɛyɛ ketekete nanso wɔn mu no wɔsɔre kɔ adaka no ho ɛnyɛ adaka na bɛsɔre aba ne nkyɛn mahunu sonsone ɛda ntɛmu ana anuanom ade a wa mu bɛfiri wo pɛ mu ayɛ no wɔn ankasa mu na bɛsɔre akɔ ntoboa adaka no ho ante sɛ nsɔre foforɔ mu no wɔn de adaka no ba bɛsi w'anim na wonyi bi ntu mu adaka no nkɔɛ mahunu asafo yi mu no yɛnyɛ saa yɛn mu no wɔn a wɔn mu yi wɔn ntoboa no wɔn bɛkɔ adaka no ho na wɔn de wɔn ntoboa akɔ akɔtum wɔn mutumi hunu no wɔn abɔ ne so nsɔre foforɔ mu no ade a wɔn yɛ ne sɛ wɔn de wɔn ntoboa no ɛbɛhyɛ envelope mu no atwerɛ wo din agu ho ade ti na hia sɛ ɔtwerɛ wo din gu ho
nti wasɔfoɔ no ebehunu sɛ wɔyi sika kɛse na sɛ wɔnyi sika kɛse na sɛ wɔnimu sɛ ɔyɛ sikani na wɔyi sika ketewa bi a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wonni nokorɛ ɛwɔ wɔn totosuo dodoɔ yie mu nti wɔn totosuo dodoɔ a woyi no ɛyɛ onni so nti Nyankopɔn no mebɛba wo so nti deɛ woyɛ no wobɔ Awurade korɔ no saa na ɔsɔfoɔ no bɛka ɔmɛka sɛ wantua tithe a wobɔ Awurade korɔ no ɛso munim ntotosuo dodoɔ na sɛ tithe tua na so nyɛ mmaransɛm bio daabi ɛyɛ mmaransɛm na wɔ Israelfoɔ no abrɛ so Akristofoɔ abrɛ so deɛ mmaransɛm no nie sɛdeɛ obiara susu na koma mu no ɔma ɛnya memenemfɛ anaasɛ wɔhyɛ mu ɛfiri sɛ deɛ wɔte n'anim ma no na Onyankopɔn dɔ no ɛno nti anuanom deɛ sɛdeɛ wɔn ankasa kom susuyɛ teɛ na wɔn bɛma na adeɛ anuanom atoa ho adwene so deɛ ne besi yɛbɛboaboa ano yɛde collection bɛgu adaka no mu ntoboa no so yɛ Nyankopɔn ne pɛ mama yɛn kenkan 1 Corinthians 16 verse 1 na ɛfa ɛto a wɔde kɔma ahotɛfoɔ no ho deɛ sɛdeɛ mehyɛ no Galatia asafo no mu no mo nso monyɛ saa ara daa ɛna wɔtwe no mu da adi kan no ɔmo biara mfa deɛ besi no yie ama no anya no nsie na mama ansa na wayi toɔ no nti ɛno ne no twerɛ kronkron no se sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no asie no na ɛfa ɛto a wɔde kɔma ahotɛfoɔ no ho deɛ sɛdeɛ mehyehyɛ no Galatia asafo mu no mo nso monyɛ saa ara daa na wɔtwe no mu da adi kan no ɛno nti kwasie da biara saa da no ne yɛbɛyi ntoboa no ana saa da no yɛbɛgye collection adeɛ a onua no atoa na adwene sɛ wɔde bɛma no kwasie da no ɛnɛ yɛbɛgye ɛberɛ a yɛahyia mu bɛbisa sɛ ande nti na wohia sɛ yɛto collection ana ɛfiri sɛ ɛnɛ nsɔre mu no yɛntumi ɛnkɔgye biribi akwa mfiri obi nkyɛn internet wobɛtua sika nsuo wobɛtua ho ka sɛ anuanom hyia mu ebinom dwonsɔ nto ebinom bɛ flash ebinom de nyinam kanea di dwuma ebinom sɔ air conditioner na sɛ fan wobɛtua yerum nyina ho ka ɛna afei so yɛbɛhan biaya a yɛbɛyɛ asɔre na sɛ yɛankasa mu yɛnsi yɛ asɔre dan ne yɛbɛhan biaya ahyia mu nti mpere pii no asɔre no collection yɛde kɔka nsɛmpa yɛde tua nsɛmpa kɔka TV so yɛbɛkyɛn de tua TV ho ka kɔka nsɛmpa wɔ so yɛde tua satellite ho ka yɛwɔ FM station a yɛtua ho ka meka nsɛmpa no mpo ɛfa satellite so mframa mu a ɛkɔduru wiase afɔ na nyina menim sɛ yɛwɔ nsɔre bi atete saa wɔ yɛ mmerɛ yi mu a wɔbɛka nsɛmpa no wɔ wiase nyinaa na sɛde bɛbɛtumi aduru wiase afɔ na nyina wohia satellite anuanom bɛbisa sɛ ade nti ɛne yɛto collection but ayɛ ne sɛ menkoa mentumi nyɛ menkoa mentumi ntua ho ka ennuru nkuro ne wiase nyinaa menkoa mentumi nyɛ bra na mewɔ pampanga no na menkoa na meyɛ saa adwuma no afresa na pampanga nkoa na meka nsɛmpa na menni haw bia metumi atu kwan wɔ pampanga kurodua nyinaa mu a yɛbɛha minibus ne yakɔ ɛyɛ Makabebe Magalan Gwagwa San Simon mekɔ mia bebree sesia menkoa metumi ayɛ menkoa metumi akɔ North America South America yenum yɛ nkura kwan na wɔware nti ehia sɛ yɛtua satellite ho ka TV ho ka radio ho ka internet ho ka ɛna aka ahodoɔ ɛno nta yɛ wɔn to boa no ɛnyɛ sɛ bia mo to collection mame na brother Eli de aba bedidi dabi Onyankopɔn ne mo ne na ho mo mi wɔ aduane di ɛwo nya sɛ mɛsia sɛ nuanom wɔ sika brother Daniel nso ɔno nso ɛwɔ dwadie odi ne dwa ɔwɔ Daniel's Coffee ɛwɔ Philippines ɔwɔ dwadie foforɔ nso
ɔbɔ enema ho dawuro ma nkrɔfoɔ a nipa dodoɔ no anim memete bia me wɔ restaurant wɔ South America ha na Brazil me wɔ adidibea nson me o adidibea wɔ Saipan na Singapore me wɔ restaurant wɔ ɔmo yɛ dwuma me Singapore Middle East ɛno nti menya mfasoɔ nti wɔn toboa no collection no anuanom mobetumi anya hotɔsoɔ sɛ minni na nkampese magunu memfa mfaso kɛseɛ nto so monhwɛ adwuma a meyɛ Philippine Brazilfoɔ no gye Philippinefoɔ aduane ho ɛno nti me customers ɔmo sa line ebedidi wɔ yɛdidibea hɔ na adidibea no din de salute kyerɛ sɛ apɔmudene yenum ne yɛ customers no yenum ne baabi enye yɛ sika firi anuanom collection na sentoboa wa asafo nim no ɛno de ensempa ho ka na editua yɛde kwaka nsempa ahae no yentua tight yɛnye ntutuso dudu ahae no yɛntwa ntoboa bebre no anhu su setua eni afɔrebɔ bebre ho akatua wa hate sɛ manalo asafo nim no na mom ahae de na wɔtwene mu da di kan ntoboa efiri wa wopem a wobeyi yɛhyia mu a yɛto collection nanso enye yɛhyia mu nyinaa sɛ ne yɛto collection prayer meeting asɛm pae bosom yɛnye ntoboa yɛmaf yɛntua sika biara na ntoboa no sɛ yɛhyia mu wɔ yɛn sorry yes man asɛ worship service ɛne aseda afɔde ana asɛ thanksgiving sumu a ɛna yɛbɔ afɔde nanso saa nneɛma nyinaa firi anuanom ankasa pem obiara nhyɛw obiara ntwa boɔ maw wankasa mu na obeyase wanya wobɔ Nyankopɔn korɔ no sɛ de tutuso dudu asɔfoɔ na ɔka no ɔmo sɛ wamma Nyankopɔn a wɔbɔ Nyankopɔn korɔ no yɛnka saa avese ɛwɔ sɛ yɛfiri yankasa yɛpem wɔ Nyankopɔn agyae adwene toa no ahyɛ ne mma nsa wama yɛnkenkan sɛ de wɔ biara soso na koma mu no ɔma ɛnya memene mfe anaasɛ wɔhyɛ so eversɛ de wɔte n'anim ma no na wɔ Nyankopɔn dɔ no wamu na wɔbɛtoa adwene na yenum yɛ ade afiri wankasa wopɛ mu emu na wamu befiri wankasa wopɛ mu ayɛ wɔ Nyankopɔn ɛnhyɛw ana yɛntwa bɔ biara maw na wakɔka sɛ yɛadaadaw abere wankasa mu ɛna wɔbɛtoa wadwene sɛ so sɛ hyɛw asɛm na medi wɔ na dansie sɛ wamama no boro wɔ na hoɔde ne so empo yɛanhyɛ wɔn yɛanyere wɔn obiara anhyɛ wɔn mbom wɔnom afiri wɔn akasa wɔn pem ayi wɔn toboa yɛanhyɛ wɔnom afei demepa kyerɛ ni adansie no ni Tete Akristofoɔ no mpo wɔnom firi wɔn akasa pem ɛna yɔɔyɛ te sɛ Paul bra no wɔka nsɛmpa no wɔnom de ɛmoa maneyɛ yesu yɛ ade befiri wɔn akasa wɔpem mama yɛnkenkan Philippians 4:15 na mo Filipifoɔ nso munim sɛ asɛmpa no mfiti yaseɛ mu a mefiri Makedonia mekɔɔyɛ no asafo biara amoa me ɔma ne ɔgyeɛ nkontabuo ho samonko ara na Tesalonika nso mosoma aprɛko na nimpre no so de ehia me brɛ me anya sɛ merehwehwɛ akyɛdeɛ na mmom merehwehwɛ aba a ɛma mo nkonta dɔɔso ɔmotɛne Paul sɛ Abra no wɔka asɛmpa no wɔ Makedonia na sɛ Macedonia no Filipifoɔ no amane na hiadeɛ ma no ɛno nso mo firi wɔn ankasa pem Paul anhyɛ wɔnom ɔsɛ nyɛ sɛ mani da so ɛnya de n'ani da so sɛ nnuanom a ɛwɔ Filipo
ananya ade no wo hwehwe se Filipifoɔ no bɛboa no fese na wɔne Tesalonika ntam war munim kwansi do da Filipi ne Tesalonika ntam nanso anuanom ma ne wɔnom mo firi wɔn ankasa pem aboa Paul wɔn firi wɔn pem na yɛ obiara nhyɛ wɔn ti na ada biara animu ɛnte sɛ nso ade foforo mo hwɛ receipt baako so no apem baako den na wɔ receipt no so St. John the Evangelist Parish Archdiocese of Lipa receipt ni mass ayo 1.5 and asubo 1.5 sanema 500 warrior mass kania 500 and carpet 1,000 flowers 3,000 and organist canton and certificate no and the keka ho 1,000 to kan nyina boma 8.8 8,800 pesos the bagana sika mo 8.8 bosom yo baba ko bia wo matwabo na ma wonom osum biara Spanish kasa ne pressure fiho fixed priced yen ye bo a ye twa to wo no kura safo ni mu no eni bo biara ye twa to ho eyewo na wo beto awa ankasa wadwene mfato ho bia opese wo bo asafo no a wankasa mu na beto adwene yen show to said the Barnabas yo no Acts chapter 4 verse 36 na Joseph F asomafo ne frɛ no Barnaba a ye frɛ na rochichere ba no Lewini and ofri Cyprus kuromu na ɔwɔ asase tambi na wɔtɔn na ɔde sika no begu asomafo no nan ase ɔwo no Barnabas ya nhyanu asomafo no eto ne din Barnabas kyerɛ sɛ afutuo ba ɔte sɛ asomafo no boafo abra no wɔkan sempa no yɛ Lewini a wo free Kipro manmu na ɔwɔ asase bi na wɔtɔne de sika no kogu asomafo no nanase sɛ de bɛmu sika no bedi dwuma mahunu yɛ mpemi wo onua bi ɔyɛ China ni onua bi ɔyɛ China ni wɔ asafo no mu ɔde ne japade ɛmae 450 ɛyɛ mita baako na basafa baako ka sɛ brother elmi de yɛmba ma asafo no ofiri wɔn one pem na de mae nti ene yɛde yɛsi asɔre dan wɔ so ahɔnom na yɛsi wɔn mo hye adan ɛwɔ asase a onua ne de mae so wɔn ma mu na tim ɛyɛ asɔre wɔ hɔ ama me kamensa te sɛ de Barnabas ɛyɛ ɔyɛ no ɔtɔn na afuo ebi a na ɔwɔ sika ya nhyɛ no nanso wɔtɔn na sase ɛde sika ne ma asomafo no ɔde sika ne begu asomafo na nase na obi tu fi wɔn one pɛ mu man obi mu nso man ne de esi yenie mama yɛ kenkan Acts chapter 5 verse 1 na obarima bɛ ne din di Anania ne ne yere Safira kɔtɔne asase bi na oyi triade ne bi sie na ne yere nso nim na wɔde ɔfam bi brɛ asomafo no na Petro ka sɛ Anania adenti na Satan ahyɛ wakoma ma sɛ bedi atoro kyerɛ honhom kronkron na wayi asase ne tiri ade bi asie ɛwɔ hɔ no na anya wo de a na wɔtɔne yɛ no nso eni wara wo nsem adan na wo fa saa adwene yi enye enipa na wadi atoro akyerɛ wɔn na ɛyɛ Onyankopɔn na Anania te nsem yi no wɔhwe ase wi ne hu kase ba wɔn a wɔte yenum nyinaa so na dakoro bi awarefo bi Anania ne Safira
omo so koton wanasase na omo de asade no begu asomafo no nanase omo bo apa ye se wayi ade nyina na so nya nokre wo mu no se wonom ayitire no ade ni bi asie na Petro kacha na ne ase ade nti na wuti atoro a kire yen agapade na ya wodea na ade nti na wudi atoro ebra na ne yete ye no wu yam no ho ara wo asafo di kan no ye wonom abinim wonom a Onyankopɔn ahye nanso wonom akasa mu na firi wonom pɛ mu ye te sɛ de ba na ba ɛyɛ oyɛ no wɔtɔn na saase na wɔde na saase nso mai obi nso kɔtɔn na saase ɛna yɛmre mu nso anuanom binim wonom a wɔn de wɔn agapade kyɛ asafo no ma nyere wonom anye na China ni bi de na saase kakra ma nyere no ɛwɔm sɛ na wɔpɛsɛ wɔde ma me na so mede to asafo no dim sɛ de bɛyɛ asafo no betumi adi dwuma ida asafo no din na to so anti yenum ye aboafo mo ka asomafo no ho nanso ya nyere won ano ne ade a ye ka kyerɛ mo ntempa wɔ asɛm tim no yenum nyina aye ahyɛde ana asɛde a ye bɛyɛ a ye bɛfiri ankasa ye pɛm na aye mfato tete na me wɔ nua bi ka me ho na ya ma nuanom aduane di wɔ pampanga na aduane ya no aye no ya chama ne nyina san ye no de pa bebre no aba nti na me hwehwɛ wɔ nua me bisa wɔ nua ne se na wɔ hemfa obi a rani ha yi obɛboa me ama matumi anu aduane bebre abse ni parodo no aba na wan mo ba na kwasma wɔ mu se wɔn mo mpo akɔ adidi bi ahonom akɔno amo enu aduane bio ma nhya na se wɔnyenam wɔno ankasa mu na ofiri ni pem koyoye Tagalog kasem ye kase wɔn mo wɔ ɔpɛ no so mo bɛyɛ na sɛ impo wan nhya wɔn mo kura no a na so wɔn hunu sɛ ya wɔn bɛyɛ yenom ne enkyerɛkyerɛ ahodo a wɔ asafo no mu enya ade biara wɔ asafo no ne ye bɛhyɛ wo sɛ ye bɛka sɛ ye yen ya na sɛ ye sɛ ankanka ebra ye yi ntoboa ade abo asafo no yawo ntoboa ye yi na so wan kasa mu na wo bɛto adwene ayi ne wo pɛ sɛ wo yi Onyankopɔn sɛ nyameme ne mfe ana sɛ wo hye mu afiri sɛ de wo tene ne mu ma no na Onyankopɔn dɔ no ade ba akon so a ɛyɛ ade a wo hia ɛyɛ asade a wɔ asafo no mu no ɛyɛ ntamka ntam a anuanom ɛka mfato ye wo nua bi a ɔkɔ akɔtwere sɔhwɛ da ɔpɛsɛ ɔyɛ lawyer ni nti ɔbɛkɔ akɔtwere mmara sɔhwɛ mmara no na wakantam sɛ metwa sɔhwɛ no a mabɔ aseda afade ama Nyankopɔn na bɛbɔ aseda afade ama Nyankopɔn no sɔhwɛ no so wotwae ɛno nti ɔbɛbɔ na aseda afade ɔbɛda Nyankopɔn ase na aseda afade a yɛbɔ wɔ Nyankopɔn no ɛyɛ ade a obɛfiri wankasa wo pem ɛno so yɛ ade a wa mo bɛfiri wo pem ayɛ David kan no wanyom eti wa ha dunsia ayɛkyɛmu dunson Psalms 116 verse 17 wona mɛbɔ wo aseda afɔdeɛ na mabɔ Awurade din 18 mede mabɔ adeɛ bɛma Awurade ne man nyinaa anim enti David akantam abɔ aseda afɔdeɛ ama Onyankopɔn wɔ man no nyina anim ɛno nti yɛ ade a wa mu bɛfiri wo pɛ mu ayɛ obiara nhyɛw sɛ yintoboa sei na okura wɔ mu no sɛ wɔn ma mu na firi wɔn mu pɛ mu yɛ mfato wɔnua bi abusua mu nyinaa ɛkonya akwanhyia ka no teteye na so abusua no wɔn ho mpo antiti wɔn ampira enti esane sɛ ayantam ka ne wɔkwan yɛ fa so som Nyankopɔn nti
Abra Nyankopɔn gye wɔn free akwanhyem no mbɛbɔ aseda afɔde ɛma wo Nyankopɔn. Na no nso wa mu na bɛfiri wo pɛmu ayɛ obiara nhyɛ wo. David say na mɛbɔ wo aseda afɔde na mɛbɔ Awurade din na de mabɔ ade bɛma Awurade ne man nyina anim. Nti deɛ na ade bɛma no na bɔ ade aseda afɔde. Church of God Asafo yi mu no ya ba afɔde tete no ana ya nɔɔso no na ya aseda afɔde no nyɛ da biara. Na mo sese de na wɔtwe biara anuanom a wɔ meamea hodo wɔ wiase aba aseda afɔde ma wo Nyankopɔn. Na nkɔm hyɛ no nso abam. Awɔ Yeremia ngoma etidum yɛ nsanche mu dunkron. Jeremiah 30 verse 19. Na wɔn mu na aseda ene ne agofo ene befire. Na mema wadɔɔso na wɔre insa. Na mɛhyɛ wɔn anim onyam na wɔre enya ketewa. Nti emu da hɔ yɛ wɔn nkɔmhyɛ bi wɔ twere kronkron no mu a efiri wɔn efiri Nyankopɔn ne mamfoɔ. Nyankopɔn ne mamfoɔ mu na aseda ne agofo ne befiri. Mama wɔn adɔɔso na wɔre insa. Mɛhyɛ wɔn anim onyam na wɔre enya ketewa. Nti Nyankopɔn Asafo no kɛseɛ na ɛyɛ na nipa bebree no anso ɛbɔ aseda afɔde. Aseda ɛyɛ ntam ka nipa dodoɔ no a ɛyɔ minim sɛ ɔdɔkotani bi etie subɔ nkyerɛkyerɛ no wɔtɛyɛ no wɔka sɛ na sɛ mikotwa sɔhwɛ no a medi nkunimu a ɛyɛ nkunimde kɛkɛ wase wɔpɛ sɛ wɔtwa kɛkɛ na wɔtwae no wɔnya 77%. Na dabi wɔtwae no nipa bebree no antumi nnuru saa wɔtwae. Nti wɔkantam na yɛwɔ ntam bi wɔ no mu a yɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛnhyɛ wo sɛ bɛbɔ aseda afɔde ma no dabi. Sɛ wɔamu wo bɛfiri wo pɛ mu ayɛ fɛ sɛ wo Nyankopɔn hunu wo mmɔbɔ, wo Nyankopɔn aboa wo, wo Nyankopɔn asa wo yadeɛ, wo Nyankopɔn ama w'adwuma, w'abusua wɔ tebea papa mu, w'adwuma kɔ so, ɛwɔ wo nsɛm, ɛwɔ wo nsɛm. Wo Nyankopɔn ɛnhyɛ wo, wo Nyankopɔn ɛnka nkyerɛ wo sɛ wɔanyi ntoboa wo bɔ ne korɔ no ana wɔanyi tuturudo wo bɔ ne korɔ no sɛ deɛ ahosɔre foforɔ yɛ dabi. Ɛwɔ sɛ wo nua no ankasa mu firi ne pɛ mu yɛ. Abere biara wobɛtumi ayɛ, da biara wobɛtumi ayɛ. Wobɛtumi afiri wo pɛ mu ayɛ. Ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ Mmarasɛm anaasɛ ɛnyɛ nhyɛdeɛ. Mehyia wo nua bi ɔka sɛ ɛyɛ sɛ mehyia wo. Mpɛ sɛ mɛtwɛn kwasiɛ da. Mebisa sɛ na ade nkyerɛ sɛ ɔsɛ agyapadeɛ na makɔ akɔtɔn. Mɛsɛ agyapadeɛ bɛn wo deɛ. Ɔsɛ dabi. Na meyɛ broker na manya sika ayampem wɔ ha. Mɛsɛ mɛde brɛw. Na mɛka sɛ yo aseda nka Nyankopɔn ti dɛ mɛka ayɛ nie. Kwasiɛ da fabra bɛto adaka no mu ɛyɛ asafo no de wɔsɛ da bi obrɔde no pɛsɛ mɛde ma wo. Mɛsɛ fa kɔto adaka no mu. Sɛ yɛbɛtumi de atua radio ne TV ho ka. Na so wɔsɛ yɛ media kyenkyena kyɛ a wɔde brɛ me nti na megye. Mpem wɔ ha ɛna wo nua no de ma me. Ma misa no nti mini haw biara wɔ ho. Na begye ye no onua bi ba so ba bɛbɔ me hɔ bosia. Ɛresra na yere ɛyade. Onyankopɔn mu wɔne na ho mɔboro mu no. Onua na yɛ me papa, me so ma yɛ onua ne papa. Saa no ma nyina no wo firi wɔn pɛm no wɔyɛ. Nti obiara ni hɔ a yɛ ahyɛ no wɔ ha. Nyankopɔn anim no sɛ wo firi wo pɛm yɛ a ɛna momra kwan so te sɛ aseda afɔde. Yɛnum ne afɔdebɔ ne bi a anantam ka ne bi a wobɛdi so wɔ asafo no mu sɛ bɛbɔ aseda afɔde ama wo Nyankopɔn. Mama yɛnkenkan Hebrews 13:15. To mama yɛmfa ne so ɛmɔ Nyankopɔn ayɛyi afɔde taa ɛne anofafa a ɛbɔ no abɔdin no aba.
verse 16. Na papa ye ne adeche na momma mo anim pasoɔ. Ɛfiri sɛ saa afɔrebɔ no sɔ Nyankopɔn ani. Afei monhwɛ. Adwene toa no wɔ wo nsam, ɛda a wobɛma no wɔ wo nsam. Mmaransɛm no sɛ, mama yɛmfa Kristo so, ɛmmɔ wo Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa. Yɛn ne aseda afɔdeɛ, wobɛda Nyankopɔn ase. Wobɛda Nyankopɔn ase de. Ɛne di ama wo Nyankopɔn sɛ waba w'abrabɔ mu. Ɛno nti Paul ɛka kyerɛ Akristofoɔ no sɛ, mama yɛmmɔ Onyankopɔn aseda afɔdeɛ daa. Ɛdeɛn ne aseda afɔdeɛ bɛbɔ ama wo Nyankopɔn. Psalm chapter 15:23. Na de ɔbɔ 50:23. Na de ɔbɔ mas aseda afɔdeɛ no hyɛ ma animuonyam. Ɛti de ɔbɔ wo Nyankopɔn aseda afɔdeɛ no ɛhyɛ ma animuonyam sɛ de wo Nyankopɔn ɛsie. Ɛrote Paul ka sɛ mama yɛmfa ne so ɛmmɔ wo Nyankopɔn ayɛyie afɔdeɛ daa. Ɛno ne yɛ na no fafa ɛbɔ no abɔdin no aba. Ɛno nti yɛ nyinaa yɛbɛbom. Hebrews 13:16. I say, adekyɛ ne papa yɛ na mama mo anim pa so saa afɔrebɔ na so wo Nyankopɔn ani nti ɛno ma mmiɛnsa. Ayɛyi aseda afɔdeɛ ɛna papa yɛ ɛna afei yɛn ntoboa yie. Eti ɛyɛ afɔrebɔ mmiɛnsa na ɔbɛbɔ ama wo Nyankopɔn. Ayɛyi afɔdeɛ no na ɛyɛ aseda afɔdeɛ no ɛna papa yɛ ɛna adekyɛ ana wo ntoboa. Nanso ɛbɛfiri wankasa wo pɛm. Ɛbɛfiri wankasa wo pɛm. Munim sɛ deɛ sɛ tie sei na tie sɛ mepɛ sɛ mɛbɔ aseda afɔdeɛ ma Nyankopɔn a. Memfiti prɛko pɛ mɛbɔ aseda afɔdeɛ. Ɛwɔ sɛ ɛne papa yɔ ne nam. Na mɛka kyerɛ mɛbɔwafoɔ no. Sɛ mepɛ sɛ mɛbɔ Nyankopɔn aseda afɔdeɛ. Nti mesrɛw fa ɛyɛ 100 cedis ɛhyɛ envelope mu. Envelope maako 100. Mede sika hyehyɛ ne nyinam sɛ fa kɔma nyanka ne akunafoɔ. Sɛ mebɛbɔ aseda afɔdeɛ a mɛyɛ papa bɛka kyerɛ ne barima Glenn sɛ amfa ɛnhyɛ envelope mu. Ɛyɛ 1000 pesos anaasɛ wode ba Ghana sika mu ɛyɛ 100 cedis. Wobɛyi ɛyɛ ɔmomfa nhyehyɛ envelope mu ɛmfa nkɔma ahiafoɔ ɛne nyanka ne akunafoɔ. Nti mɛka sɛ ɔmoma wɔn nso a wɔyɛ nyanka bi. Nti matumi ayɛ papa ɛne maseda afɔdeɛ. Na matumi ayi me ntoboa. Mɛmmɛka nkyerɛ wo sɛ ahe na sei na mede kɔbɔ afɔdeɛ da bi ɛwɔ me ne me Nyankopɔn ntam. Mɛkora meto collection. Bɛtumi bɔ aseda afɔdeɛ ma wo Nyankopɔn. Mɛso meyɛ papa. Mama yɛnkenkan. Hebrews 13:15 brother Dan mama yɛnkenkan. Enti mama yɛmfa ne so ɛmmɔ Nyankopɔn ayɛyie afɔdeɛ daa. Ɛne anofafa a ɛbɔ no abɔdin no aba. Yɛn ne aseda afɔdeɛ a bɛbɔ ama wo Nyankopɔn. Bɛyi wo Nyankopɔn a yɛbɛda Nyankopɔn ase. Ɛyɛ ayɛyie aseda afɔdeɛ. Yɛbɛto ayɛyie adwuma ma Nyankopɔn. Yɛbɛka wo Nyankopɔn ayɛ mu yine ne kɛseyɛ akyerɛ. Ɛnkyɛ mu 16. Na adekyɛ ne papa yɛ na mama mo anim pa soɔ ɛfiri sɛ saa afɔrebɔ no sɔ Nyankopɔn ani. Ɛno nti yɛn yɛ afɔdeɛ mmiɛnsa. Wano fafa aba a yi wo Nyankopɔn ayɛ. Onyuma pa. Waseda afɔdeɛ wode nyuma pa bɛka ho. Ɛna afei wo ntoboa. Ɛno nti yɛn asafo yi mu no anuanom abɔ aseda afɔdeɛ. Wofiri wɔn akasa pem bɔ aseda afɔdeɛ ɛma wo Nyankopɔn. Na obi kɔtwerɛ sɔhwɛ na otwa
anabia opese obeya kyerɛkyerɛfo na okɔtwerɛ akyerɛkyerɛfo sɔhwɛ apabodi ne krata no wodi nkunimu a ɔno amufiri nipam abɛbɔ n'afɔde obiara anhyɛ wo sɛ tuasei te sɛ ɔmampanyini de 30 ama warefuo bi afuo tom bɛbɔ aseda afɔde ma Onyankopɔn ayi wɔnom ntoboa ɛka ho ɛna afei nnwumapa saa ne ma nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛnante bom bɛyi Nyankopɔn wayɛ ɛde nnwumapa no so bɛka ho mfato wayɛ ade papa bi wɔde wɔna wɔde wɔka no de wɔnom ka bɛkyɛ wɔnom na bɛka sɛ Onua we de Onua we ka apem baako nti Onua wo de meka bi a ɛyɛ 100 cedis me de akyɛw na wo de wo ntoboa ama ti saa no ma miɛnsen yenom ɛyɛ ntoboa yɛfiri yɛ ankasa yɛpem yɛ no wasafo mu obi nhyɛw obi ntwaboa biara ma wo wa mu na bɛfiri wo pem ama sɛ de wo biara susu na koma mu no wama ɛno nti asafo mu no yɛ wɔde yɛfrɛ no sɛ aseda afɔde ɛna asafo mu nyinaa ɛnso bɛbɔ aseda afɔde hyiadan no wɔ aseda afɔde abusua no wɔ aseda afɔde na sɛ ankora awɔ na aseda afɔde bi a lawyer ni bi a na wɔpɛ adwuma wɔn nsa ka deɛ wɔhwehwɛ obi akɔtwerɛ apɔmudene ho sɔhwɛ otwae baako nso yɛ engineer a otwae ɔbɛbɔ aseda afɔde ma Nyankopɔn obiara nhyɛ wɔn mu na firi wɔn mu pem aka sɛ anaasɛ wɔn ka sɛ yɛbɔ aseda afɔde ma Nyankopɔn ɛfiri sɛ ɛfu a yɛdɔ no ɔmampanyini de 30 na de ma yɛn afei asase no yɛde ama yɛde akyɛ yɛn nti wɔn mu abɔ aseda afɔde wɔn de wɔn de wɔn ka akyekyɛ wɔn wɔyi wɔn ntoboa awɔ asafo no saa no ma miɛnsa nyinaa nenam aseda afɔde ana yɛyi afɔde ɛno na yɛwɔ anofafa a ɛbɔ no abɔdini no ɛna afei wɔn ntoboa ana wɔ collection ɛfa to sɛ wodi muada na sɛ wonnidi a sika a waboa no ɛna wobɛyi sɛ bia ntoboa ɛfa to yɛsua yɛnum dada anaasɛ munim sɛ yɛsua yɛnum dada ntia menkenkan no ma biara nkyerɛ mo no ebi wahunu so obi ni ataadeɛ hyɛ ma no bi woni mpaboa hyɛ ma no bi so ɔyɛ nua so ɔnyɛ onua obi a wone nete ɔde srɛfo yɛ ne papa mama yɛmfa yɛaseda afɔde ɛnka ho na afei obɛyi bi aboa asafo no obɛyi wo ntoboa obɛfiri wa wo pɛ mu na ayie deɛ obɛfiri wa wo pɛ mu ayi no na ɛnyɛ hyɛ na obi hyɛ wɔ no na obɛyi afei Mmaransɛm ne sɛ ɔwɔ sɛ abrɛ na yɛda Nyankopɔn ase Colossians 3:15 na Kristo wasum dwie inimu akoma mu hene ɛno mo so na wafrɛ mo aba nipadua baako mu na monyɛ nipa wɔ waayɛ ɛno nti Onyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ ɛnyɛ nipa wɔ waayɛ yɛn kyerɛ sɛ kapampangan kasa mu no wɔkyerɛ aseɛ sɛ yɛn yɛ ade a ɛfɛ ɔmo kyerɛ aseɛ yɛ kapampangan kasa mu asɛ na Kristo asumdwie ni mo akoma mu hene nyansa nyinaa mu ɛno mo na wafrɛ mo aba nipadua baako mu na abrɛ nyinaa no monkae ka mo de wɔ Nyankopɔn Tagalog kasa mu no asɛ mama Kristo asumdwie ni hene mo akoma mu ɛno mo na wafrɛ mo aba nipadua baako mu na monyɛ nipa a wɔyɛ boni ayɛfo na abrɛ nyinaa no ɛka yɛde wɔ Nyankopɔn mama yɛ mfama momma yɛnyɛ boni ayɛfo yɛne kasa nkyerɛ sɛ wɔkapampangan kasa mu ɛfisɛ asɛm wɔde di dwuma wɔ Greek kasa mu no asɛm nyɛ nipa wɔ waayɛ sɛ monyɛ nipa wɔ waayɛ no kyerɛ sɛ asɛm no nie Greek 21:17 Eucharistos every 2095 every saa asɛm no mu ɛsɛ ɛyɛ anisɔ
ani so grato se woni pa bi no mo ye boni ayefo en grato was Spanish kasa mu ebinim won mo ye boni ayefo ka won mo de Nyankopɔn no mo ntua kyerɛ sɛ obɛyɛ boni ayefo onya boni ayefo Eucharistus kyerɛ sɛ wo ye obi a wani hwade wani bɛte wo Nyankopɔn ho sɛ wode wo Nyankopɔn ka wo saa na ma nyina mu awo mo a wo Nyankopɔn de boa wo nyina no ye de wo Nyankopɔn ka na ye mbɛyɛ botaye nti a ye bɛda wo Nyankopɔn ase na ye ni aso wo Nyankopɔn nya ye mpa ibom nko na mmom ampa so bɛbɔ aseda afɔde ye wo nua bi wɔ goagoa ɔno ne ntam ka ne sɛ afi biara no ɔbɛbɔ aseda afɔde na obiara anhyɛ no sɛ wɔnyɛ saa adentira efisɛ ase meba no sɛ wotwa sɔhwɛ no a meda Nyankopɔn ase afi bia ɔwɔ ba bi a ɔyɛ engineer na ɛsɛ ne sɛ wakantam sɛ ɔbɛbɔ afɔde nti ni kwa sɛ ne rere efiri sɛ ɔyɛ saa ana wani ne bɔhyɛ so akyɛ sɛ woni ne kora nti sɛ wɔhyɛ bɔ na wɔkantam adi bɔhyɛ so de wontam kaso nti afi biara ɔbɔ aseda afɔde wonua bi aka sɛ na sɛ osi ne fie ne wie a ɛbɛ sɛ wɔkɔ amanone bɛbɔ aseda afɔde yɛ wɔbɔ tae bebree eta yɛ bɔ Onyankopɔn aseda afɔde twere konkon ne ka no twere konkon mu sɛ ade yina mama yɛ na Onyankopɔn ase yɛ ne Onyankopɔn ne pɛ wɔ Kristo Yesu mu wɔ mo ho sɛ bohano kasa mu 1 Thessalonians 5:18 Mona ase ade nyina mu na yɛ ne de Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho kapampanga ne kasa mu na sɛ mona ase ade nyina mu na yɛ ne de Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho elokano kasa mu mona ase ade nyina mu na yɛ ne de Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho ade nyina mu no mona ase na watumi afiri bibi mu afiri watumi awo somdwe mu afa ho afa oba wanya aba pomodinefo watumi aba aseda afɔde ama Nyankopɔn wasa wo yade afiri wo yade mu ba aseda afɔde ma wo Nyankopɔn ɛyɛ wotwa wo sɔhwɛ no ba aseda afɔde ma wo Nyankopɔn ba hunu yɛ obota bebree enti e wo se da wo Nyankopɔn ase ade nyina mu no mama yɛ na wo Nyankopɔn ase na yɛ ne de wo Nyankopɔn pɛ no Kristo Yesu mu wɔ mo ho na asɛm a sɛ yɛ ne de wo Nyankopɔn pɛ no asɛm ne yɛ Eucharistus kyerɛ sɛ wobɛyɛ obi a wani saade wonya boni ayefo wani bɛsɔ wo Nyankopɔn sɛ woni pa binim wɔn ma wɔn yɛ boni ayefo wɔn na Awurade ase wɔn da nipa ase na so mo na Nyankopɔn ase woni pa binim wɔn ma saa na wɔn te Romans chapter 1 verse 21 Every say wodi mu Nyankopɔn de na no so wan hye na nim wonyam sɛ wo Nyankopɔn na wanna no ase na mmom wɔn adwene yɛ nkwase adwene na esuma ahyɛ wɔn akoma a ntiaseɛ ni mu no ma wɔn yɛ wɔn nipa bi ni mu wɔn mo ka sɛ wɔn nim Nyankopɔn na so wɔn mo nhyɛ wo Nyankopɔn ni mu nyam wɔn yɛ boni ayefo wɔn yɛ boni ayefo wɔn enna Nyankopɔn aso mo mu Nyankopɔn wɔn mo mfa ni die ma no wɔn mo na Nyankopɔn ase ɛdonti America kyerɛ nuanom hwɛ dɛmo nyina wo Nyankopɔn atumi agyemo bahunu sɛ utumi gya wo nan kora na sɛ wo mmere ho a wode wo Nyankopɔn ka yɛ ya de wo sɛ wo da wo Nyankopɔn ase wo ho na sɛ utumi gya wo nan yi a da Nyankopɔn ase twere konkon sɛ ade gina mu no yɛ na wo Nyankopɔn ase
yɛbɛtumi yɛtumi dwen so wo hia krataa bi ansa na wadwen so da Nyankopɔn wase wotumi dwen so ho nkyere wansa na wadwen so da Nyankopɔn so wotumi didi abra wo mra ebinim wɔnom tumi didi so de fa dro bɛmo ma wɔnom wotumi kan aduane a ɛdɛhwɛ da Nyankopɔn wase ansa na wobɛdidi mpo wodidi akira de nyina mo na Nyankopɔn wase na yɛn ne de wo Nyankopɔn pɛ no Kristo Yesu mu wɔ mo ho adontie ne anoma wɔ asafo mu no ɛbɛda wo Nyankopɔn wase yɛnhyɛ wɔnom am na firi wɔnom pɛmuye ofiri wɔn ankasa pɛm bɔ aseda afɔde ma wo Nyankopɔn wonani so wo Nyankopɔn sɛ wo Nyankopɔn aboa mu watumi afiri bibi mu afiri asumdue mu watumi awo afa ho afa wo ba wo dwadie wɔn mɔka wɔn kwa oda so tenkwa mu da wo Nyankopɔn wase wɔ saa na manim nyinaa mu na yɛfiri yɛ pɛm ne yɛyɛ ni kwan sɛ yɛhyɛ nuanom a wɔ asafo ne mu afei yɛwɔ yɛaseda afɔde a asafo mu ne nyinaa bɔ ɛno no yɛyɛ no mprɛnan afe baako biara mu yɛfrɛ no amansa nyinaa ana asafo mu ne nyinaa aseda afɔde anya nkorankora anya abusua anya hyia dan na mum asafo mu ne nyinaa ɛda wo Nyankopɔn ase ɛwresɛ yɛn ne Nyankopɔn Mmaransɛm ma asafo no mama yɛ kenkan Colossians 3:15 na Kristo wasomdwe ni hene mo akoma mu ɛnom na wafra mo aba ne pedua baako mu na mo nya boni ayefo asafo efri Nyankopɔn ya hye wɔnom sɛ wɔnom na Nyankopɔn wate sɛ no Israelfo no na sɛ wɔnom hye mu bɔ afɔde a wɔnom nyina bɔ afɔde mprensa afi no ma Nyankopɔn Exodus chapter 23 verse 14 mprensa na hyɛfama me afiri hye mu Israelfo na afi biara no wɔn hyɛ fa mprensa yɛnte bie mu no yɛn anuanom a wɔ Church of God asafo no isane sɛ yɛn sa kan hyerɛ bebree afiri Nyankopɔn nkyenti abosome miensa biara no yɛbɛbɔ aseda afɔde ma wo Nyankopɔn yɛn nyinaa asafo mu ne nyinaa yɛn nyinaa bɛbɔ aseda afɔde ma wo Nyankopɔn tabia tete sɛ mu no yɛbɛtumi ayi yɛn toboa sɛdeɛ yankasa yɛpɛsɛteɛ obiara anyere obiara nhyɛw sɛ woni ntoboa so obi ampamo na entme mase wode obi ka ɛwresɛ asɔfo ne nim sɛ wan to collection te ka sɛ wode ka monwene hu ntoboa wa mo abu ni sɛ ne wakwakwaji loan te sɛ ne wakwaji loan na aha ne yamma wo kwan ma wo mfa wodi ngu envelope ne so fa hye envelope mu antwere din biara ngu so biara nhunu wo ne Nyankopɔn tempam asɛm ɛte Nyankopɔn na ne kasa yɛnyem na ne me kasa Nyankopɔn na wo hye ne bɔ nti sɛ wantumi ani wo bɔ hye so a wona obeya no wo Nyankopɔn mu wona Nyankopɔn be hye mete bɛm ne menim maguno entoboaye wo hoi eni kwan sɛ yɛtoto nipa na no sɛ wode wodin begu so na yɛtoto wo miana no sɛ woyi sika kɛsɛ na sɛ wonyi sika kɛsɛ da bi ente saa wɔtwere kronkron sɛ yi ntoboa sɛ de Matthew chapter 6 verse 3 twere kronkron sɛ na sɛ wɔre yɛ adɔye a ɛma wo benkum ehunu de wo nifa reyɛ na wadɔye aka kokoam na waadwo wo no kokoam no betua wo ka ɛno ntemu da hɔ sɛ woyi wo ntoboa eni kwan sɛ oma wo nsa benkum hunu de wo nifa reyɛ no monhwɛ sɛ nifa ne benkum so mo bɛn so pa kyerɛ sɛ ade a wo nsa nifa bɛyɛ no eni kwan sɛ wo nsa benkum hunu ndi sɛ meyi ntoboa memfa nkokyerɛ me maame na me papa sɛ bia me koto collection sei da bi Nyankopɔn pɛ no onim ntoboa me kwa akoyi ɛfa to waware
Boya warfo. Na de nsani fa ne ba ye no ni kwan se bankum ne ehunu. Nti ni kwan se ye de ye ntoboa hoahoa ye ho afrisese ye saa no a wansa ka wakatua dada. Enti se wore ya do ya enhyere totorobanto inni wanim. Se de nya atmofo no ye no abrono so ne hia dan mu. Se de obenya nipa anim anim onyam. No kra mesem se wanya wana katua dada. Matthew 6 verse 2. Na se wontoboa wuyi no na wadoye no wode ko dwawa no mu wani panim ko ye hyehia wonsa ka katua dada Nyankopɔn hyira. Nti abregyina no yesene se nanka ayesa wunyi wontoboa sene so bakwa yi wontoboa na wode kwa dwawa no mu aya de kronkron ya de wa wo ne Nyankopɔn nko ntem eruta yemfa yendin engu envelope ne so ebra yi yentoboa fakoto adaka no mu de koto adaka ma wo pe na woni mo dodo a wo yiye ena Nyankopɔn obiara anim de anuanom nim no bona wo mo bekan toboa no wɔnom nim sika no dodo na so mo nim fa ako afire Mmarasɛm adeti na ye kasa fa saa no mehu sɛ de be ya asafo mu behunu ne yakoso wa asafo ni mu enada biara inimu afrise ya mama ji sika botini biara eti nipa na ye bekan wɔnom no aye wa mampanini no aye dansini deacon ana deaconess omo so ya dansefo asɔre mpanifo omo so ya dansefo na de hwɛ asɔre ne krata so ne sika sam so nipa num na bekan collection no na wɔmo ebeba abeboya mane mutumi mamme boya omutumi abekasa bra mane biara omo meboye asem biara yankenkan 1 Corinthians 16 verse 1 na efa eto a wode koma wotefo no de sade mehehye no Galatia asafo no monso monyasa ara da na wotwe no muda di kan no omo biara mfa de besi no yema no wanya no nsie mamansa na wayituo no na menyame ba mema wona mode enwoma bekere se wafata no de mo ayeyede no akọ Jerusalem osomafo Paul se me ba menya ba mema wona mode enwoma bekere se wafata no de mo ayeyede no akọ Jerusalem krata ne ye krata ben yenum yenum wo krata no mahen na wade ba Jerusalem ne hia dan no amadu amonto bo abekọ wo se bia mfato wo yimpim yenu a ewo se yenya krata wotwe go krata mu wona bekan sika no amadu amonsa be hyen krata na se de be ya obi atimi wie bia se Kristo abrasna Juda ewie sika fri adaka ewie sika fri kutokuo boton anase sika boton mu amaye kenkan John 12 verse 6 anya se bia wodwene awotefo no huntira anya se bia wodwene ahiafo hunti na mmom oyowifuo so wie de odegu kutokuo no muntira Judas Iscariot ono na botono sika botono na ekita no na wie de wo sika no mu ye bremu no osomafo Paul ade nkyerɛkyerɛ bi tutwa na entobo no baba hia dan mu ho na so ansa baba bedu de benam nkrata so de aba na asomafo no num de omo sa hye nkrata se adansefo na onua yi sika de ba ne yapem baako ntewo se 1000 pesos na wo so de ba wunya biribiara nwia wontumi nwia na babi biara anuanom wo no anase nuanom beka se yemfa nkɔ no ye de beko akoma ne bota ye ntia wo yiye bia binu furo na ankasa pem ana wo yiye ebia yare fo na mugwa yare sabia omo bo anuanom wo yade hu ka
wana wa mo mmerebo enye adwuma akunafo awa mo ne abusuafo ayenim won mo wabrabo yi mu no asɔre ne bɛhwɛ wɔn mo so asɔre ne bɔ wɔn ho ka tisika ne benya afiri himfa ane efiri nuanom nto boa mu na yewo university ma anuanom ne wɔn a wɔnyɛ anuanom nso yewo Lavadat Christian School adie biara wo sukum wɔn mo nya no kwa ɔmo sua adie kwa na ntoboa wa asafo ne mu no eno na yede kokan sempa no eno na yede ekokan sempa radio so TV so internet so satellite so na wana yede wo mokwa yaresabia no enuanom eboa ema yede koma nyanka ne wana wani agya ne nwusia sade be ye yere imfiri nwusia ne nyanka ye ne nyamesompa mama yankenkan James 1:26 na wonyamesompa a dam eni ho an se obebekọ akosra agyan enwusia ne akunafo ne nyanka ama oni kono nyi ne ho free ewiase nkekaye mu wonyamesompa ho teye na ho ni fowo agyan Nyankopɔn anim ne se wobi kɔhwɛ nyanka ne akunafo wo na ho hiahia mu na oyi ne ho free wiase nkekaye mu nti yewo agyanka bia ema nyanka akunafo awo mu ne obiara hwɛ won so yakofa anasefo se wa mo hwɛ wonom afeso bia wa mmere ama wotumi kura nware ehase ye hwɛ wonom ye ne nyamesompa afe ade biara de bedi dwuma no benya afiri hemfa na ye free enuanom mo kuta akomapa ento boa mu ewom se onhwe akunafo anase nyanka anya wa mu na akɔhwɛ wɔn so de ne so sɛ woyi won to boa na de boa wɔn mu a ti sɛ ne waboa wɔn mfato me na me kan sempa no anya wa na wo kan sempa no nanso sɛ me de wo collection ana won to boa na wo de to adaka ne mu kɔ kan sempa ti sɛ wo na wa kan sempa no 2 Corinthians chapter 9 verse 12 na Everso wasumi hu adwuma de enye de wode be ye de ehia wotefo no enko ara na mom na maseda bebra wode da Onyankopɔn no so bebro so na wana mosoma wohunu so be hye Onyankopɔn ni munyam wo museti a mode ka Kristo wasempa no na mu ayemuye a mode boa won ni nipa nyina mu ase ne mu setie ne mu ayemuye montoboaye abana montoboaye so ma de parodo no atumi ahye Onyankopɔn ni munyam ma ni papa begunu no kura Nyankopɔn ni age won ma fira sofo atorofo nsem ene asofo adaadaafo nsem obesua Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ebeside na anuanom atumi aka nsempa no obefiri won ankasa won pem ayi wa mo ntoboa aboa asafo no na ye nipa nyina papa nti asafo ni mu no ya boka aka nsempa no sade be ya asempa no nkyerɛkyerɛ bedu nipa dodo no ankyɛn na aduru abibiman mu Australia, America, Europe, mia bebre na asempa no enkyerɛkyerɛ anya minti na wona wo ka asempa no mama yamma so bio
ase na wanamosom a wohunu so bɛhyɛ Onyankopɔn animuonyam wɔ museti a modeka Kristo asɛmpa no ne mo ayemuye amode boa wɔn ne nipa nyinaa anuanom nyinaa setie ne mo setie amodeka Kristo asɛmpa no ɔkwan bɛn so ne mo ayemuye anamontobo ayie amode boa wɔn ne nipa nyinaa enti yabɛka asɛmpa no wɔ kurom ha no nipa bi no mu ka sɛ yene bredi kan amaba bɛhunu no kora Nyankopɔn sɛdeɛ nipa wɔ ha no mu no Onua barima Eli asen so da wɔ ha no mu nyina sika no mo pa agye adi o nipa wɔ ha no mu no ɛbɛhyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam wɔbɛdɔɔso wɔn ɛbɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam bɛdɔɔso esane mommoa a wɔde boa wɔn ne nipa nyinaa ɛno nti asafo yi mu no menya ntanta biara ɛmfa asafo ne sika sɛ mo de di kan ɛnya me ɛna sika no mehwɛ so ɛnya me ɛna ntoboa no ɛhyɛ me nsa na me na mehwɛ so na anuanom nso a wɔnyɛ mabusuafoɔ ɛna ɛhwɛ sika no so ɛnyɛ brother Daniel de yɛn nsa ka ne yɛ dodo a yɛnya yɛtɔ da kora mpo a deɛ ɛka yɛteɛ ne sɛ sika no nso deɛ ansa na ɛyɛ mensa bɛka krataa bi sɛ sei na kɔwie yɛ no na sika no mpo asa sika no de kwa kotua ka Manila Laguna na Manila ntoboa no yɛde adi dwuma wɔ ha awɔ adeɛ biara mu sɛdeɛ bɛbɛtumi akɔka Nyankopɔn nsɛm te saa na tie nti asafo yi mu no yɛn ntoboa no yɛatwerɛ ato hɔ na inipa a wɔn nyɛ mabusuafoɔ ɛna hwɛ so sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul ɛka yɛ asomafoɔ ne fa ntoboa yi ho no mama yɛn kenkan 2 Corinthians 8 verse 20 na yɛda yɛn ho so na obiara nya yɛn ho asɛm anka wɔ akyɛdeɛ kɛse a yɛsom yi ho na yɛdwene deɛ ɛfata ɛnyɛ Awurade anim nko na mmom nipa anim nso nti mahunu sɛ deɛ asomafoɔ no mo si di no kora sefa asomafoɔ Paul sɛ na yɛda yɛn ho so na obiara amɔ yɛn soboɔ na yɛda yɛn ho so na obiara nya yɛn ho asɛm anka wɔ akyɛdeɛ kɛse a yɛsom yi ho na yɛdwene deɛ ɛfata ɛnyɛ Awurade anim nko na mmom nipa anim nso ɛdote memete bia mu no yɛnhyia dam no mabusuani biara ni hɔ a ɔno na wɔhwɛ asafo ne sika asɛm so menyi mabusuani biara Onua barima rest wɔnyɛ mabusuani wɔn na hwɛ asafo ne sika asɛm so ofri JR Malolos Onua Balos fri Bulacan Onua barima Milan ofri Bicol wɔn nyinaa nyɛ mabusuafoɔ medie wɔn gidie nko na mekunu yɛ na megye wɔn di yɛ wɔn na nim ɛyɛ sika ɛwɔ asafo no mu de firi asafo no mu kɔ nyina wɔn nim kwasie da biara no wɔn ɛbɛbu ho nkonta ɛno nti anuanom ɛma nya ntanta na ade a yɛmɛbɔ ho ama ne yɛnkyɛ mo yɛ me ankasa mentoboa ne brother Daniel enso entoboa ɛno de yɛma mɛka nkyerɛ mo yɛnso yɛto collection yɛnte saa asɔfoɔ na aka no a abre nyina no yɛmmɛma wɔ mo ntoboa no na ɔmo do mo nyi bi no ɔsomafoɔ Paul ɔyɛ ɔsomafoɔ mpo ɔyɛ ɔsomafoɔ de nanso ɔba afɔdeɛ sɛ de bɛyɛ Awurade Yesu Kristo asɛmpa no bɛkɔ so 2 Corinthians 12:15 na me de anigye bɛhwere na mama wahwere me ama mo kra na sɛ medɔm ma no boro so saa ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ mo do so asene me de Paul sɛ
na me de anigye bɛhwere ma adeɛ na mama wahwere me ama mokra ɔyɛ ne sɛn hwɛ mpransani a mereba mo nkyɛn na merema mmɛyɛ mo so adesoa ɛfiri sɛ mema hwehwɛ mo hɔ biribiara na mmom ara na ɛnyɛ ɛma na ɛpa adeɛ sie ma awofoɔ na ɛnyɛ mma na ɛpa adeɛ sie ma awofoɔ na mmom awofoɔ na wɔpa adeɛ sie ma mma 2 Corinthians 12:14 yɛn deɛ wɔka kyerɛ asafo no na mpransani a mere ɛba mo nkyɛn na mere mmɛyɛ mo so adesoa ɛfiri sɛ mehwehwɛ mo hɔ biribiara verse 15 na say na me de anigye bɛhwere ma adeɛ ɛtɛbra wɔkɔ anuanom nkyɛn no ɔde anigye hwere na adeɛ na wɔhwere ɛsane anuanom kra nti sei na asafo no mu ntoboa yie ho som ɛteɛ adaka no yɛmfa mmesi w'anim na mmom wankasa mu bɛkɔ adaka no ho akɔyi wo ntoboa ɛni kwan sɛ yɛhyɛw ɛwɔ sɛ ɛfiri wankasa wakoma mu ntoboa no yɛboaboa no na ebinom bɛyɛ adansefoɔ sɛdeɛ bɛyɛ asɛmpoa kaprɛ kora ɛnyera na sika no yɛde di dwuma wɔ nokorɛm ama Nyankopɔn Asafo no mpuntuo na yɛde ayɛ nnwuma pa bebree yɛn wɔ hɔ ma anuanom no yɛ nyɔnko nipa yɛn ne nkyerɛkyerɛ a wɔ Nyankopɔn agya hyɛ yɛn nsa sɛ yɛankasa mu yɛmfiri yɛpɛ mu nyɛ sɛ yɛankasa mu yɛmfiri yɛayɛpɛ mu yɛabɛfiri yɛayɛpɛ mu abɔ aseda afɔdeɛ wɔabɛfiri wo pɛ mu ɛyɛ akantam wɔabɛfiri wo pɛ mu abɔ aseda afɔdeɛ ma wɔ Nyankopɔn wɔabɛfiri wo pɛ mu ayɛ wadɔyɛ wɔamu bɛfiri wo pɛ mu ayi wo ntoboa ɛwɔ wo nsɛm wɔ Nyankopɔn ka mo ho mo amapɛ sɛ mobɛka asafo yi ho no sɛ Nyankopɔn yɛ adom a fie da na asubɔ no bɛbɔ so na wɔn a ɛbɛfa asubɔ a yɛsua mu no asubɔ nkyerɛkyerɛ yɛsua mu no yɛnyere mo yɛde kyerɛ nko ne bɛkyerɛkyerɛ mo wɔn pɛ sɛ mobɛka asafo no ho na mobɛyɛ anuanom wɔ asɔre yi mu a mbɛyɛ asɔre ma yɛda mo ase Nyankopɔn hyira mo sɛ mobɛbɛhunu nokorɛ no na mmom adwene to anka ne deɛ wɔ wo nsɛm ɛdɛto mu anim Nyankopɔn yɛ adom a asubɔ no bɛba so fie da wɔ Filipi aman mu ne nkura ahodoɔ so yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ sɛdeɛ ɛbɛma bɛtumi agye saa nkyerɛkyerɛ yi efi biara animu abra yɛka Nyankopɔn asɛm na nnuano de ne nyinaa bɛsi asane bɛkɔ fi mu ma yɛ nam mpaebɔ so ɛna wɔ Nyankopɔn ase Panginoong Hesukristo, kami pong mga magkakapatid, taos puso kaming nagpapasalamat sa iyo. Sincerely, we are offering our thanksgiving for your truth that we are believing in is also heard by our fellow men on this night from different places. Thank you, Father, that you are not making us want in opportunity. Instead, you are giving us everything we need, especially for the necessities of our souls, that we may become worthy of your promise of eternal life. Lord, have mercy on our fellow men, on our loved ones, on our friends, loved ones who are seeking for your truth. Please help them to accept with all faith your pure teachings. And may the time come that we will be together in serving you.
Please bless our Lord and heal those who are ill. Please solve the problems and help our fellow men to complete listening to all your indoctrinations. We also are asking for your forgiveness of our many shortcomings, the many transgressions we have committed, now that we have forgiven those who sinned against us. Our Holy Father, we have each our supplication. If it will not be against your will, for the sake of our desire to continue in our faith that you have made us understand, in your hands we entrust our entire lives and our destiny. Please keep us all safe and also our fellow men. We thank you, Father, in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Once again, brethren, let us receive the love of the Father God in the heavens, the saving grace, and the healing of our Lord Jesus Christ, and the continuous union of the Holy Spirit remain and guide our hearts, especially and to everyone who's listening to the doctrines of God from now and forevermore. Amen.